ya to adwuma die ne so na enne no ba bia ye keka kɔ no ye ne nana jampo tua pramso hene eba twetwe nkomo eno a wo hwe adwuma die pa nana so obi ka obi kira santeman sɛdeɛ duabɔ no si kɔɔ so no yɛne nana jampo tua ɔno ɛna yɛ pram so hene yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ yɛnkɔ ne kɔtie duabɔ no mu sɛm ebi ɛmmra amsia amsia dia na asie Moshana meye sound no maye. Mama me sound no maye. Ya Ramira. Bibi aboko die. Me adom na mo pai bonti. Ma me enno ada sade na nwoma esi kono ene da so de dudu no na aka ho asem. Na enno ada no ompenso no a odi asem ko down no ebi afre wa no pe ya na. E ba cho obi anfre me. Obi anfre. Obi anfre. Obi ani se wo mu. Obi no mo no betra se dia bedani duani nyina. Me ba cho ai. Oba kan shu na okeka ni nyina. Me ba cho me tro mu nyina di gu book mu. Asa na me ko. O tro mu nyina di. No okay, yen hwe se sound na ba. Obi di wo. Obi a wa ye wo. Me ba wa mu na wa timi. Eso de di kan de sai. Surumu kramo, utu ko ti ani. Na pa so ko. Me mo mu na pa so ko ti ani. Obi a wa di se ko ko le we. Awo ti mi ru ma na ye. Kana mu ti wo mo ye ni mu o mu o, mu fo mo ye no mo ma na ase. Chechire so se dai. Chechire so. Na na no mo wa, a je so krapa. A je so krapa nso. Ye ti mi nsa mo ho fa obi pro mu so mo ye. Na na wa da na chechire ko. Na na te pa me. Mo na mo kuro ni o, mu firi wa. Mo ma si sublan hwe na na ni o. Mi tra mo da mo ni bla na bla papa wa tu kuro wo hu ayi. Ya katikano. O mo pa bla. Ana nso nso nya ma ba di o. O fe kwa brante, wo nu wi aba nkra mo mra. Mo ma bua. Mo wi a pra kwasi, pra kwa ku no ira fi mama. Papa kwa bla na esa plus. O firi kai, mu kuro. Na kwa tu kuwe. Na tu mo na mo mra o. Ko to wa mo. O mo mra na mo na wa ki le. O mo na. O mo fe si mama. O mo fe si kana ma. Na wa ki le na kino. Ko to wa mo mi ni mo bu kuro. Ni mo bia o. Wo do wa mo yire mo ma. Obi ani se wo mu. Obi a wa di ko be si wo se se. Second August. Ya wo ma ye duma wo mu o. O ma di die. Afa ya ni kuduku. Wun sanye. Wo ele kuduku na company no no wudi ni waso. Wo chi wo ma afa wo ma yire no mo ma da ase. Mi ni mo mu kuro mo o. Kana ba dia uni wo. Wo di kana ba mi ni mo mu ni asam. Ya da ba be ga ni wo mu bia. Obi ani se wo mu o. Obi a wadi di wo. Obi a wa ye wo ma. Se ba wa mu na wa timi. Eso de di kan de sai. Surumu kramo, utu ko ti ani. Na pa so ko. Me mo mu na pa so ko ti ani. Obi a wadi se ko ko le we. Awo timi wo ma na ye. Kana mu ti wo mo ye ni mu o mu o, mu fo mo ye no mo ma na ase. Chechire so se dai. Chechire so. Na na no mo wa, a je so krapa. A je so krapa nso. Ye ti ni nsa mo ho fa obi pro mu so mo ye. Na na wa da na chechire ko. Na na te pa me. Mo na mo kuro ni o, mu firi wa. Mo ma si sublan hwe na na ni o. Mi tra mo da mo ni bla na bla papa wa tu kuro wo hu ayi. Ya katikano. O mo pa bla. Ana nso nya ma ba di o. O fe kwa brante, wo nu wi aba nkra mo mra. O ma bua. Mo wi a pra kwasi, pra kwa ku no ira fi mama. Papa kwa bla na esa plus. O firi kai, mu kuro. Na kwa tu kuwe. Na tu mu na mo mra o. Ko to wa mo. O mo mra na mo na wa ti mi. O mo na ga. O mo fe si mama. O mo fe si kana ma. Na wa ti mi na ti no. Ko to wa mo mi ni mo mu kuro.
Second August. Yeah, one more year to my woman. One more year. Papa and the Kuduku. Good Well, and the Kuduku and our company, I don't know, we didn't want to. What you want for you know, Mamma said. Minimum Mukumo. What is the Canada? No woman, yes. I know Okay. Said your course no, walk at Nibreso. Na enam so ama yene nana jamputua ono na ye pram so hene yene nim twetwe nkomo emfa mami dua boy he ofri se wo woka anibre so papa nana otemeka memoadwo ejoso porusu ejoso eburu nana bibia abako de oba de adawro ode sieba wadawro ma wo hwe ye mami dua boyi a meka se nani abre nana eduabo ya mami boye betumi aka so mu tentem Borisio yedin ka no nyina ye tie sompa fo nyina na machia etiefo na me de enchia kesi amanura tunfo tutu kada woro na meti baabi na de ko so ya na metie bi ene nenso ne hwe de ko so na de ko so ni na ye te Ghana ya si se yen ko yi asi se yen ko yi ne ko obi e wo company na wo fe nipa edi wo mo aye adwuma ene wo ye wo fa driver asi to hwe driver fo ni ni wo fa no bi so hwe ne nkrata asemi na hu se wo ye driver ni o qualify se to SOMPA FM ansa na de car chene so se kaya ye fra ye koye benyina ebu okwa meti ni na eka na ya so se ni pa obi papa wo ge ne ma du mo ko suku enkwale ko suku ni ade yo be hu anso papa ni a akonya accident na sebe o fi mu ya enti de di nka pa America ne se kan se mu sebe wo kwa brutira wo hu bi da se wo bi ya driver ni no akonya accident ye se ne nka ta wo de kaka no insurance for say won qualify say itia insurance ma ubi ya webra enti asem no de ko so benyina ye Ghana o manya ye chichire a se bi akoye se kenten a ye nwene na afia ba nyina ye tie SOMPA ko nyina betia ti ya engineer to say ye titu ye yi na se si ya ne ye ko no dia ogodusu Ghana ye ni mini abai eye yi yawo ene wo de ye pa nanso okay yenhwe na yensa emfa na champutua pramso hene ono nana yene no atwetwe komo no yenye na yemfa no na eyasem ansa na yemfa na no yento nwoma ba ko mienu bi mra na producers nhwe na anafidi no ha adwene so na me kan say akoye Ghana ye mobo emobo aye ye nse chekinye se mi nua bai amane a wo mu nti na wode yi awo ebo se adua no na company yin so aye pe wo mu yin so a company na dwane company no fana di tumi ma wo mu se wo mu mie company na wo mu fa nipa se nipa na wo dwane no eduabo ya mi nua bai wo boyi ya me kan no se eduabo ne de na ka so kwoto no boas na company ni ye hwehwe company na chira kwan ni hu se e bi asabe company ni ko obi ye ne kwa no e bi asabe eburu owa busuafo ni ye hwehwe busuafo no na ye hu se bi amaami we na ne de hie ni na wo bi company no na sabe ko bodua se obi mma ni ade ye mfa na ase na de
oforusu ne de me nko ade me ma dwene na me kire wo me ka se me ne ya adwene a na enya no kore na sɛdeɛ ɔbɔ ne dua no ɔyɛ abɛwie no ɔsɛ sɛ ɔmo ba no ɔmo ne besi nkonwa a ɔbɛda ne dua no nyinaa na ne nyinaa mu no hu sɛ deɛ me ka se ɔman no yɛn titire yɛ no nkɔ yie na ka se mu ya burokyire hu bi da sa burokyire obi de kai akonya accident na nipa pra enka wo pra yɛ no kwa wo mmere saa wo mmere saa esu Ghana ye kan say ukọ insurance for you a ye say bibi the third part one part ni aye ni say ngurunguran enti se mi nua bai odi yaw me suma no me se ba say de papa yi si da ho a areho na nso nipa na wo kope na akọji sika firi no koyi sabi unhu no se wo mo ekwa be ni be fa so a ye be pe say nipa no sa ban ba mu ana ban so asem ya court court ayebu aye se be court kura follow ni ehun se empathize and nsaka no nke de ma no nti wo de yaw na ye saa de na me wo mu de me ma dwene mu na me che se me sre nara na se court no bo ase kakra se bi eburu wo de na se kura be da SOMPA na se de papa yi da ho yi a ti etimi didi to ese no amoya ayi moya as abisrede ene obia kwa timi donate kakra ene yetimi de hwe enipa na sabi duabo ya wo boni bebrebe ya wo yemfa we mandase ne de ho ne de mesra entwa yi na ti duabo ya mami boye ebetumi aye adwuma sabi eguru mi de mi ni ani wo saa se ese ni wodi kan se na nipa na ye pa no ka ye hu no de wodi company ni ya ne dia no ye hu no na company no ye edu company eno wadwo so krapa mate wase o na when sa company no kra ko je ne lances wo hene when ne man tu mi se wo nya adwuma no na when ne se wo hwe se sa semu ya aban ka aban mu nipa no ka se kisa ni ma wen nyina se ka minua ba kran ko bere bebribi ezo wodi wo hia ne ayi na e ba se nti borusu ya meme kan se minua ba na mane ene wahu ya pa mi suma no pa se bi ni kun enkwada wo ho hwan na be hwe wo mo Ghana ne hwan na hu obi ba eni gi wodi sa ho ayi awo ebo se bia no se bia no benye obi se enye obi de enipa na mu nko no wodwane ho ne bia konwa na ede na ekofa ba ne mo me bia eyin ne master baabi wo mo su ka na bi ko ba no ko ne jai na ne master baabi wo mo ne bia yi hu ntansan ko wo mo ho e ho ne me yi awdie no na menese edua no akasa no wanya bawie na mpese me hunu se ni nyina so no ebe ya adwuma we dey asem we dey just that be ko ayi sumankwafi bajoze this ye ko sumankwafi ni ze ko sumankwafi ni ko hu se edua we se be ya adwuma bia se do ja buru nua no honhom so aso bawie ana ne de guso ye adwuma no ade abede jase dia se abede jawi enti ageti ono an se ho na mo no zuzu tu se ageti tu ho na mo ba me de me ye odi a me di man ne se oba ye hunu se o ye om edike ya de se dia kwa na de public enim na madawro ma mo ye se ye hwe de papa se di si da ho enti ne ya de se die enti se de waji ni bonne kura adwane a sebe obi obetumi aboa bia akwa ye mo papa yi a if it for you enka baboa na ye hwe ni sei se maami wono mo kokotuo a omo nim pefe se o so mo tua sika ma maami ena so mo hyeda na atu company mu so mo adwane o enti yakwa bi so no na meka cho se wo aka ni bre so ti maami ye nwunu ni pia do de na de no du ba bia na nani abre o ye nwunu ni pia ti be yi sa nanako Asem